Jim FM. Jim FM. French ya kese ema o baby bia wote me bia no mamenchia na me ma wakwaba na yinyina yenda nyame asese ono wahwe yanso aboye ho ban ama de papa ebi achen na yemfa ne kroye ne kese ne mpegya ne ntontom ene na budri nyina emfa mano Tenyo no na yema menomi no ati gina bia ene yetena bia enki nimbe bia yeda enka aboa bi mpo achi yen are enso esan ono na da roma ne bambo ne nhwe so sienti ama yen so yedi free ni fieba bambo kese ena eda yen so erunti ena ya ye sori a ne aka oyema yen erade yema me onyame eyema me man egana oyename oyema me man panyini ene eye ukuyada elu ukuyada da bia me kanche se ese okai so man panyini ode kwaku
Tiajeku, we are there, also a day, and I see a mere rade, not a canoe. Nya main and the Yana Sazo be a wedding fear dio song, a cheat na Yamibaya Domina Udio man. I thought so. I know Juma because I'm a famous with the fear dio song near in Num Homo. Yamia Mana Honte. We, Mr. Mananya, we dear. There be a because of here, then Yamia Siama or man Penina. But I quite remember time when Prof. Nurse at Tiasana BBC Ghana ha Ubika Simbitia Christosom and where with them Yahusu and Samano. Me quiet can't once a man. Now, a point they were near your camp meeting were Wesley Grammar. You know, one of me call be minimum number and a fire na the president. Professor Mills or Frame or say chairman quite the brofu crowd will be with and say on the this Ajitri. Only a cancer band or so on the Ajitri. Speak tree to him. Na Odin Fanti Ejina Mona Boni Ding. And I'm so yes, sir, Papa. Yes, sir. Come in so be brofu kakra and the four brofu kakra me one day and come yaba. Wa ose oka mfantia neme se minime se enya de obetumi ama any of the ministers and say na chidifu ni bia ntimi onkyerɛ so woni Kristo som atemda me ho foi yes any onya abre me ka de no the next day no aframe no me bon komo e wo fon so a career na so patchomate and e kasa kire minister no say otate Kristo som biewa yenso ye betache no papa defending the Christianity there and all the America kakra me wa nyame amma hode no. That is what I would do in all the days of my life. Da mi be wo kra no me defend the Kristo som nti me ka we de ka wo say zade we de ya che be ma ya eti ana no pay e da nyame ase da obo ade ase ne bambo no ne hwe so sia wo de ama yen. I thank God and I bless God. Maybe I will be on me pacho. Erade ye mayen. Erade ye mayen. Quadrum can be. Meka quadruma. A kind of lamentation. Chapter 2 verse 19. More subscribe to me. May you want to say my flyer beer. Yachira so quadrum. Chapter 2 verse 19. Or say. It signs that Oma and a motor went historic came anajo. Or the Siumum Fitia see or Kumamugu say in Sue a radianim. Oma motor for crenti. Ma one so extreno. Na watu to a com ano a pity. Emrono enyina eti. Arise and cry out into the night. At the beginning of the night watches, pour out your heart like water. Before the presence of the Lord, lift your hands to him for the lives of your children. Uma emotofuenti. Another day, yesiwo yementi. Enfie bebre mu no se ye baba ye enkwara baba ye sohwa mo amadi medwumadi echi no me wo program me yem de mamofra said ye be ya ye be bompaye ama ye manu a omo be ye sohwe no ebuja me nya ne sa inti ya de bia me try to do some of these things for the citizens of this great nation. Why? Because me nya ne sa me na me call school or Koben local authority. Me call Koben Presby and me we or Koben local authority. And the class school na me call ye. It is how kwenya we mu nyina na me nya bi. Na me kemenya bia ka ba de san ka me ye Professor 1, Professor 2, Professor 3.
because na me need di adesua ho and so me ne me se no mu ni bi enti kakra mo wo no e no mo de hwe ye ndru ba bia ye dru ye and is a free bread menyini kakra no se enkwada ho dadwene if I me call CAC Christ Apostolic no adwuma ba akwa na me ye no me mobilizing kwada wo bantuma it free me mofra brem no my passion is for the young people it in ya menyini kakra you know menyini bibre no my passion continues to be on the young people my bada ye mu nyina no e hodom na wo it a free and kono every day bia no was sending a mesia imedwumadi afa kopem se nkura betwere so hwe no mawie we will fast we pray for them ye be ya kwankyere be bompaye e de ama wonom maybe I will be on patrol meet ba ko mamema odifo ba mompa and radia semayen we pe mamenko me ba penyini ba ko a matumen sa frɛ no enese yene ne betwetwe nkomo na wabɔ mpaye no wakasa kyerɛ awofo wodim se sesi amene wo kasai enkura yi ye nsɔhwɛ koye nsɔhwɛ on the 3rd no be start then sai bia ma and on the 3rd no koye nsɔhwɛ no yenim se de corona yi tete ewiase inti bamba o se nyame bon kwada yi ban nkuransha o se de ma enkwada yi no efefe ye ho adwuma erunti me ma me ne me nua ba ene ye nyina ye ba dofo ba ko a ono so ewo Minister of Education or ye Deputy Minister of Education so ewo dwumadie so to wa homa iso a ye nana medidi nkomo na ya hwe senia ono abekasa na wabompaye ediama emofre nyina na fi wetu enanom nso so efo ebre ti sei ene agyanomfo enti honorable Gifty Chuma Ampofo honorable Gifty Chuma Ampofo ahomachi mama nana sorry na odi edin cover. All right, so odifo ba bompire de nyame ase meet ba komaye na nyame Israel yes erade ye bompire na no pay so ye da wase wa bie yen wa ma ye ho aye den yetumi asori a ye wadom bi keke erade ye bompire pege dwumadi e ba wani mo wura Yesu thank you Lord kon ye boafo be fa dwumadi nyina no mu se waso mase yes Lord ya ma ba ka se wonsa wona ma ni mudie eni nyansa Awurade fa ne numu na fa wonsa be ka ne tekrema asem ko be ka bi awurade ma ne nka ye koma ko ni jame baba so ba wanim wa wo bo nimpa ho ban ma no ho ma asem hallelujah ne fie ne ma ne ye nyina se wo tasfo nyanko thank you Lord konkuru we be di hene na bibia wie nkunumu di a ye de nyonyom se be ma odin hallelujah se wagi aton asran ka odin adom ne nti amen adumunti amen odifo ba sasumida sibebre ebusia eti mamene honorable Gifty Chum Ampofo honorable Martin yes papa nyame asumdie nkan ami shira o man kronkron Ghana Ampa, we program, we church member Ampa. I've been a student for 20 years. I've been a student. But you run name of religion, how are you? Papa, yes, what do? Yes, I now, Pessi also to say. Papa, Namia doing the home of Bointi. Hallelujah. And ministry is a hot eboko dear. Onyamia dum or the ministry no aye so I'm a kind of for any of na COVID recover amen nyame no nyam amen nyame sheda pesa wo fu hu se empo sabofre bi enye bia nyame
any a doctor for any shy de guhono, Ubian Sabekanova, every years the Christian Jew. Amen. Wonderful. Abraham is a minister. You know, na me dwena won so ho pa no mo deputies am da bia mo na ekobano na me dwena mo pa edenya me ase ne bambo edenya me ase and then pacho wadwuma ekafia no and then me tete o se bibia ho kese te se oye oba tan na bigiri ase wudi bidwumadi achiru de me se afibia ankora be yanso hwa me ya akonkyere ne mpa body ma enkwada no enti enne no nema kesi bebre no be fan kwada no a omo school a ese omo ba be tren sohwe no it's in covid enkura no dodo ayesai the number of children mo be tren sohwe pa chomo yesai to me can number no of time. But if I study a phobia at Tianoa, they are about 5 over 1 million. In Tino, yeah, she said school beer were about 780 schools. And the average, you know, the school beer cry a year 200 that. That's the coin baby. Well, it is a number no was Number no was okay. Eti senior year no the idea abentina ma wo fo bebre ewayam hihie na wo yo obatan so na se ebre ti se wanya badaye kura de ana chese wonya obatan obatem bia wa badaye enti ebre ti se obatem bia bema wo bawo wo fie na o te se o covid enkwara ni bia nya ayam hihie beba so automatically eye natural thing etu nipa bia na so ndo na me ka se wo yo obaten a enye brisi so na me ka se na yemfa me ba ne mrefi se obano kura fa na se okọ no nya bie anaso okọ school na ko nya bia ye de ne ba sesi a so be infect the whole house it is say ehia makasa kire but acho kasa kire ye nyina se matan na edie na matan ene me matan e brete se me na o se ye etoaye etaye manachi eno na make sem paye na yo se bo e bia na me de me kan na paye nko a na eni nkranhye enti edie na o se ye taye manachi kopem se ya me be yo madum no ma ye nso hwe no no ma wie no ba be kayen se wa asomdwie mo e wo fie me da su papa na no pay esa se me ye better disinity MHV 99 ninu nye denso me me ho ato how sweet the name of Jesus sounds in a believer's ears. His sorrow heals his wounds and dries away his tears. Yesu dinu kwa na eye dewo gidini asom na tu yensuru ene yen yarewa nyina adofo minim se abatanye eyade a edin nenso esi nyina kai se Kristo na dimofra nyina amayen hwefo keke enu nti se yedi ni ene yakuma nyina to Kristo so etu nyame so a Ghana de sum bi e wo ha no ejidi se twedi ampo nyankopon na oye hwefo na oye ye mafo na ye Christian fo de ye gidie ni ahoto so no esum bebre enu nti ye kan se ye de ho to Kristo so na ye boni mpa ye abre nyina kwadwum na wo kan ye no ye sori ahomachi bompa ye mamofra no enu we teacher fo eni GS fo eni WAEC fo eni Ghana Education Service fo enam ye moto fo na ye ko jawo ama school nti
yɛyɛ saa ne di ka yakoma bɛto yɛn yam ɛnam sɛ yɛde yɛn ho ato Kristo so bebree nti ɔse na yɛnkyɛfa ɛwɔ Awurade nsɛm yɛkuruwa ekura ne nsɛm yɛyɛ no saa sɛnea Psalm 16 no ka no a na yɛbɛkura yɛn ma no nyinaa ne nsɛm obi biara ho ntɔkyema ɛwɔ mu sɛ mmɔfra no bi anya yareɛ no bi hwɛ education Ministry of Education bebree nye bi ɛnso na dodoɔ na yɛ nebroni frɛ no asymptomatic na kyerɛ sɛ yɛ virus no wɔ ne mu deɛ nanso amma ne yareɛ biara ɛna bi nso yareɛ na nneɛma adeɛ no yɛ simple ne sɛ yɛ minister nkasa ne nyaayɛ and the minister, unfortunately, was a very active minister. And he pulled me in Kikaho, a door so kakra. And he quickly contact tracing a buying in a yeso. Emma, a binya, I was symptoms. A binya, weighing your symptoms. As I bring one away your symptoms, no, one in our one dear co, one your symptoms, no, so when now so a dear co, on my sabri, young a year test. Now what tree. Me ansai di kan yidi yenina aba adwuma wonya ka no so obi a ye ne test we no me se Kristo meba ne saa se be ya wofo benya hotoso se ka se oba kra nya virus ne bia enkyere se oba no ofiri won sa dabi ne to so bio se oba no kra wo fie no nya ya aban bagye ne firi won sam se be na offensai busuaku ne mpɔtamfo ne nyinaa enti sɛ nyame adom na wobana kɔ school na wonya na school bia nso yɛyi block baako a ɛyɛ sɛ sɛbɛfɛ no side ward o sɛbɛfɛ no isolation center o sɛbɛfɛ no bia school bia wɔ baako enti yɛyi wobana firi hɔ akɔto baabi foforɔ a ɛnyɛ sɛ yɛ neglect no nursefoɔ about time school bia ya assign clinic and a hospital to the school. Okay. School bia wo Ghana he bia edi mofra kogu ho no ya assign hospital and as a health post to the school. Inti sabofre bi school wo Ghana he nyina ma assign nurse ne hospital bi omani wo won so. Abba school ho abɛhwɛ wɔn yie nti wo hwɛ girls a wɔdi kan a report yɛ na mmɔfra maako 352 na ɛyɛ wɔn test ɛyɛ test no 55 ɛna ɛwɔ bi 55 no nso bebree yɛ asymptomatic just yɛyi wɔn afi mmɔfra nkayɛ no mu yɛni di wɔn akyi nursefoɔ take on temperature no on pressure brano emo yema wongedro ese efata ene yedidie mu nyina ene nti obatan otu meka kohwe oba na oba kofa yare ni bi efi nchen ebia na wo ye miensa ena enum e de akosan won ya ka no so ene nti sori ahomachi na bom pa ye ma wo ba no na bom pa ye ma ne namfo na bom pa ye ma teacher for na bom pa ye ma Ghana Education Service na bom pa ye ma Ministry of Education na bom pa ye ma waye kefo be ye exam Jim ye no saa ye suro ni nyina be ko na nyame be kire se oye nyame efi se nyame oye nyame eni ntia batan teacher for ni yenuane mo ye mane won mofra no nso saa eni nti ye mpie bia nkoto haw mu enka se emfa ye ho nti ni aye sire ni se batan mo akomanto we ye fi se mofra no enhwehwemu na ye ni nyina kire se mofra na ye bi ni nyina obi wo ho a odififie ebi obi nso ka ofo ya na oba mofra bi wo ne check obi a temperature nti na nya dia mofra bi ho a hyebro so na ya mfa nya dwuma na chese bi abofra no ba no na ofa wo ka mu nti odu school ho no na yare no ho
ensunsanso no ennaidi nti obiye ho enipa binom se kase ye mofra no nyina test ampa na mo yare we no ho ade enwonwa esanso ema yahweye ni se obetumi aye test sisi ya wo ye negative upia bontia wo hiobi utiri wo ye wo de se me de ni bio first person she have to be one ho enti de kase na ya botoye m ni ahweye ebio yare ni aye hu ni se eye virus nti esese ye nyina ya build your immunity na dia ba ko se immunity pa ye isuru bebo okay isuru bo ebo pe wona kura enye fe papa so wo high so a na fe wo ho odin a wo de kon yare no akofem enu nti yare nam ni ba bia nam gate chikura aso bia usuru wo de bia wo ho na ni usuru wo no so de ofemu sisi a na wo pie wo nachi enu nti abata yesu suru na yan hye manu kuran abofre bi wo ha yan hye nkuran ana fasem bia anyasem obehuna nose mask da na bodwe ye besre ese nose mask no hye ye hwen ene ya no empendudu a next person wo ho mekebiu so woni obi ne wo ho a azumu sidi pano wo bi ana wo bi a wo ya obetumi dia sign it. That's right. It means you should say we nose mask no ekata wo hwen anyone no enam se nose mask ni mu humie din kakra ninti kasa tintin sabre ehu hia yem bebre. Okay. U hie di ba bebon koma ba se woni no na fe wo humeti be mu so watwe aba wano na ye se wo humie ne nso emi ti sabre yi ye ahode no ye kura ne kakra na se ba se wo nko na wo ho se mo ye meye wo school yi wo hwe na wo humeti a obegine dua bia se obi anka ho watwe nose mask no dua na se de oxygen do so a PT teacher so breathe in now what you sabe and pain do like you say lungs no I form now what find that cut me to make a classroom because papa at the other side yeah then you're comfortable sir papa say me say mask nation yeah then you're comfortable sir they be comfortable me say Mishana Bribia and Untunim. Now say a Tadibia mepambia, mepam who knows ma. That just say I am complete body best a complete upper. And see any hope out, eh, you know, smart and I say, oh, co word and I will jawchen over kai. And to hear the sa, that just as a swagger, Benny shy a day, Kakra. And you who bought, eh, no smart no you are for dear. Now I say, the see a my man and so who say, no smart no. To say the kanya ho ne mo to me ho mo bebre yeah ti mo say wo ho odin enkomo argument din mo ho le fe ho me no frama kakra na wo mu no na enso na fe you are tempted to pull it down and you see ye na stand so eni nti abata say nya kwan bia na ye ne ye ma no kasa me kasa if you say na me teacher I'm a friend and Bamaho. Miss you, I want to speak with my mother. Patron, because I'm an enemy, Mammy Cassa. Now, teacher be a bad time. They the phones the man where you call. And you wouldn't have quite now no bunny Cassa. No, I catch you, Mr. Kusia. We know smart to do it. Honorable Pacho, about 5:30, my man, Toa dear Kakra, Emra. Some Pacho, oh, you okay? Pacho, you okay? Papa Pacho, me okay. As I was at 106.3, where would you say your passion for the young people? In fact, my passion will be asking about the young people. Yeah, but my real passion in life is about the young people. Your man was school, about the children, sorry.
and the ever senior corona is so hard, be infected now. And then honorable minister, deputy honorable minister, gifting. Chuman Pofo and Yanyan and Paya and then H.M. Commo said the Baya. One of the young crying, Shadia Maya, and Awufo, and Quadano. So, dear Ben, or say, Yang a gentleman in Yetime, na Ebitmia Maya Mano, to me, and it does so. Akrawa Koyan Soka, we hear motivation, we hear crying. We hear Kafachere free and now any a jar any a bushia for Marinto Adia in Brasilia. SK. Papa Pacho, who beats me at was a natural in Cacre. Come on, man, Trasukra. Right. So, okay, yeah, that's okay. That's okay. Maminko, na maybe create Yadada, na Yantuaso. Abusia, Mamen Akwaba said, be a computer, and my challenge, Yamimpuna Yadum, Nani. Kakraka Yamfane Honorable Minister Gifty Ampofo and Tua Yam Como Bonusone and Kasachre. Honorable Yaminiaba. Good morning again. Dear friends, now do we feel the Honorable Gifty Chum Ampofona Editor and Como Deputy Minister of Education, Yanene to train Comania, a quiet bread to say, Mono, dear Esa, for a year. As a 1 year in Shasi and Temwa, what can be brief, as a so bad time and the Bama time be a woman, Yan Shadam Kumum Misase, and Quadana, then I will to warn them at the end of Yesi, it is in the Shay and Nimukanko. Yehim in Puntio, and Yehim Cranshe, Yehekasachere, Yeheb Bamba, Yabedeman Quadana on the 3rd and one more shall see Iron Sogeno. So if we make up him on the 3rd, and near my assembly as a ja, me mabibri me make a transfer, me nana no more transfer, a fibia and Kureko Yansoja, me magum, because me and Quadebu school, and I have a lot of children in the education sector. Honorable Pacho, Memo Baby. Yes, Papa. Such a message on pay me take you. It never be necessary. I will for ye. A bit me a man quadan in Luce or more young social. Bit me a tre. Akukudrumu ene nam yemu na nkurana timidi enkunimdiamba se womu school also no eniema wo kan nyina na mate kama pa na ase akyerɛkyerɛfoɔ no ene anesefo wo school no se no womani wo mofra no nsoso se de beya wo mo emfa wo mo nkotetare wo mo wo ho na yade no ebi enkoka obi bia bi mpacho Papa Medasti. Yes, with us. Mr. Bishasi Casta Accra Girls, they test for 352. Not just 352. Mofra and Yabino, one war classroom, and now one war dormitory, and now one called dining room. Yen futu mofra nina fry, and Tiabasa Baku Pimua, our ye positive. Contact tracing no enye din enunti na yam pesa wo fo ba ho yes apa contact tracing no be din enti san say school ni nyina ye enclosed community ntino so basta abofre bi nye bia emfa na say form 3 science 1 na nye bia ye be test form 3 science 1 no ta 25 ni nyina any teacher for akire won ade nyina and the one dormitory for you now. And no contact tracing no and yet din. A boa ama yes so bia sumritia wem na ni owo bi no ehinta obia. And it is sanshi share no ho. The bia no pa e check him of fan temperature.
schools ni bi wɔ resident nurses a ti hɔ wɔn a wɔn ni bi no koraa no ɛsan sɛ yɛ assign wɔn to a health facility nti no medical officer na personnel ɛba hɔ ɛbɛtake wɔn temperature ama nkwalaa ne ho nneɛma ɛsɛ sɛ wɔn watch out ɛhwɛ sɛ wuti yɛ wo ya wɔwɛnsi nhomyɛ ayɛ dendenden wɔn mo ɛnyɛ wo yi papa wo saa nneɛma pa tumrika na kɔ report ma school ne anaasɛ kɔ infirmary na yɛnhwɛ na yɛbɛtumi ayɛma nti saa hyehyɛ ne nyinaa wɔ hɔ saa nso na mmɔfra no ankasa so bi wɔnsi baako mmienu pɛ wɔn si korɔba ha na kyɛ sɛ yɛn nyinaa yɛni ɛda hɔ nkakra ɛno nti awofoɔ no yɛnya abotɔyam adeɛ baako dɛm awofoɔ no nso akɔma atɔ wɔn yam ne sɛ deda nyinaa sɛ wɔayɛ kefoɔ twerɛ nsɔhwɛ a abɔfra ne ho dodo no kakra no nhyehyɛ wɔ hɔ a yɛma no twerɛ ne ho dodo no paa nso sɛ ɔhyɛ aseɛ edu baabi na wɔntumi antoa so a ɛno nso nhyehyɛ wɔ hɔ a abɔfra no yɛbɛhwɛ sɛ bɛyɛ na results bɛba na ne die wɔ mu ɛyɛ no sto ne ne die nti awofoɔ no na mmɔfra yɛ bi anya bi na sɛ bɛdu hɔ na sɛ ɔyare nhyehyɛ wɔ hɔ ne mmom sɛ wokɔfa wo ba no kɔ fie di a wonsan fa no nkɔ school hɔ bio o fi sɛ bia na ɔno na ɔde corona no ɛkɔ school hɔ ɛnkane no first case na ɛbaayɛ ɛne Accra girls sɛneɛ awofo kɔbɔɔ dɔmpem wɔ hɔ no yɛsua a nyansa kakra na sɛ yɛnya suahunu ebi wɔ mu ɛno nti sɛ abɔfra biara ho dodo no pa a yɛfrɛ na awofoɔ sɛ woba no ho dodo no na wakɔyɛ test wɔ covid test ne maayɛ ɛba a yɛbɛbɔ wɔ amanneɛ nti sɛ ɛba wie na yɛ positive a awofoɔ no yɛfrɛ no bɔ n'amanneɛ ɛyɛ negative a awofoɔ no yɛfrɛ no bɔ n'amanneɛ na yɛmana nkuranhyɛ sɛ doctorfoɔ hwɛ no ɔba no ɔwɔ bi nso ɔnyareyɛ nti yɛde nakɔ side ward anaasɛ isolation center anaasɛ ɔba no wedi ɔyare kakra nti yɛde nakɔ ayaresabea nyinaa yɛbɔ awofoɔ amanneɛ ɛfiri sɛ ahyɛse no megye di sɛ yɛammɔ amanneɛ no ma wɔn ho yɛ on saa bere deɛ yɛbɔ wɔn amanneɛ nti Ghana Health Service ɛne Ghana Education Service ato kɛsɛ dendenden sɛ ɛbɛyɛ a mmɔfra no yɛbɛbɔ wɔn nyinaa ho ban ɛno nti mɛsua aka bio sɛ baatan ɔba no so nye bi no yɛ asymptomatic a ɔwɔ classroom baabi a yɛkyerɛ nadeɛ yɛmfa no nkɔgu hɔ ntopon a yɛnkyerɛ nadeɛ no bi na ne ɔyɛ sɛ woyare deɛ a yareɛ ho adeɛ baako ne sɛ nnura na mene ministryfoɔ mmienu a ɛnyɛ bi no deɛ na yɛ symptomatic kyɛ sɛ wɔn yareɛ na mene wɔn yɛbɔ nkɔmmɔ kyɛ sɛ wɔn ho atɔ wɔn nti wɔn yɛ abɛdwuma na obiara sɛ deɛ ɛyɛ mi no ɛyɛ different from deɛ ɛyɛ wɔ yi o nti sɛ ɛyɛ no sɛntes no koraa no amanfoɔ nim sɛ deɛ teɛ amanfoɔ nim sɛ deɛ adeɛ ne te obiara deɛ yɛ different na ɛyɛ deɛ ɛyɛ sɛnea no wɔn kyerɛkyerɛ mu no ɛno nti sɛ abɔfra no yɛ symptomatic deɛ a wɔayɛ hodwo kakra nti ɔno deɛ yɛnkyerɛ nadeɛ ɛsɛ sɛ yɛma no nnuro na ɔda bebree na ɔhome bebree na ne ɔyɛ asymptomatic deɛ yɛkyerɛ nadeɛ ɛna free SHS ba yɛn nso yɛde remedial session kan ho ɛno nti abɔfra no ho sisi no ho so kakra a yɛbɛyɛ remedial kakra ma no ɛno nti awofoɔ mmɔfra wei no yɛ mmɔfra a ɛyɛ steady case wɔn na yɛde free SHS hyɛ aseɛ wɔn nso na covid abɛka wɔn na saa mmɔfra no papa wɔn na yɛ adwene sɛ wɔn fa bi hyɛ ni agorɔ yɛmfa bakan ni agorɔ dabi ebisa bakan ne twa ɛsato hɔ ɛma yesu yɛ adomu a wɔn a wɔn di akyire ne nyinaa fa so na wei no yɛ first free SHS no yɛ kuma ne yɛadwene ne ebi bia wɔn so nti baatan ɔba na wɔde na bɛ school hɔ no yɛn ebi kura yɛhwɛ ne yie paa mposen o yɛn to na gyegye mu da efi sɛ sika ne ahoɔden a yɛde ahyɛ free SHS ne mu
Ye ma COVID, then me ho tiri free ensem. Nti ye ni di wo mechi. Se beduane nso dia. Sabofre bia ka se duane ye ma wo eduane e be ye na kakra. Efi se free se chesi ba mo fra dia dance ye se. Eduane kra di ma wonti no. E don so do. Eni ti ba time. San hihye ni na wo nti se wo botro paper ba ko mienu miensa. Na du enan sumpo na ne honam ayemra. Nhihye wo ho. Waye kini GS won hihye dada. Sabofre bi try exam na yarenti wontimi antro paper ba ko ana paper mienu a ekwan ya yefa so ehwe abofra na ho odin so na resource beba na grade no pepepe no. Waye kefu nim GS fu nim. Ena nia oyari ye throughout so ihihye se na ihihye ne tie no eno a na beye dwuma eni tibatan me prepare ho wate sorry am pututu na bompa ye ma wo ba no bompa ye ma waye o mama to Ministry of Education Honorable, a sign me breno ntino ya de ene de besia but mesrewda moso ye o Kristo ni we nim se yina e begina nyame anim na ye bu akonta fa Ghana mo frɛ nyame de wo mo ahye yense gina ho o ministry Ghana education mo nyina mbebu nkoda yina ho akonta nkura nyame bɔ won ho ban a yenyina bebu ho akonta nyame hwe won so a yenyina bebu ho akonta asem bi to won a yenyina bebu ho akonta essence ye bebu ho akonta ntino ade bia meye no wiase bia menye nhye onipa bia ne monyam esese me ye hye nyame ne monyam mesrew na wodi meet ba ko abompaye ama mofre nyina se unyame be kura mofre nyina nyame ne hwe nipa so enye nipa ne hwe nipa so nyame ne hwe nipa so edi mesrewa buame na ye nyina no ye mompaye batem bia wo Ghana bia nyo bia na eti radio ba yen kakra ye eti yen fa ye gidie nta Methodist ni ababa wa maame okyerɛkyerɛfo na wo sa ye minister Rademwa na won pai bui enkova nkwada wo Ghana ha ebe yen so hwe nyina from on the 3rd of August the only mono and only me afibia I do this for enkwada kwa yen so hwe some people can be ignorant but I know the nyame ho na me hwe the nyame di asoma me se menye na ma ye e di ahye ono ni di enyam minister pacho bompaye ma enkwada ewo Ghana nyina ma me Papa mpacho ye bompaye nyame no kwafo ye da wase no pe ema odi ni so ne kasa wo ye wura radio pimfa bibi nya wo ho atimada minti te wasimpo papesu a wodi o my Ghana and Ghana is good for akudu kankane ana ye fo nyina every papa yesu yet the form 3-4 ekotro wasi nyina hyew it the way point of contact a masku for horo a wo fa na ye nyina nyame no kwafo fa wo munkum no ekata mo free nyina so Father, laminate them with the blood of Jesus Christ. And let the blood heal those who are ill. And let the blood protect those who have not yet had the infection for your glory in the name of Jesus. Nyame no kwafo with the way you receive. Okasa akomenyina toyem. Enti baby akobi dia ko ho amasku fo na kometu no. Genesis say, nyame honhom butu nso nani. Na nia yesakasaka nyina to hoye. Father, love your spirit brood over every learning institution and let Jesus' name from these institutions and let your glory be felt. Na nam yare so nia onimu mpo beka say, hallelujah. Na man insa so no wajiye. Na mofra na kasa babonti abeka o kesiye ama wofo nyina ho say Kristo Yesu wona waye na yedu no nyam hyebe koso maw ifise wodi ye ne diniye eda wase woni a waye eda wase woni a wo ye eda wase ni a wo beye
ɛwɔ mmɔfra yi mu ɛwɔ wɔn daakye ɛwɔ ɔman Ghana mu ɛwɔ Nyame Agya Nyame Ɔba Nyame Sunsun Kronkron din amen. Amen and amen and amen and amen. Thank you very much, Honorable Gifty Chum Ampofo, Deputy Minister of Education. And now, on the first one, the Abajubedi say every week be a matter of and the catcher who has what time it was at my pacho. But I say, honorable, but I say, Ghana, woman Deno, Ghana, they will be grateful that we are able to call you, the minister, to talk to all the citizens. Now, yet me a bumpire to say, dear mama, where your bad tire, where your bema tire, this is your scripture, this is your job. So, Lamentation chapter 2, the verse number 19. Sorry, make it come on, Joe. Or the human fiti affair. She wakuma go say ensure a radianim. And she would depend him. Move on my window to the chronosaria. Ubekasa. She wakuma gunya mianim maoma. She wakuma a go radianim maoma. Sorry, Nakikem. Yabrano etia my far morning show for a time and okay. Mamin Chaso, or China, I'll bring another person on the board. And sorry, I will do this. Until we will be so bit, the awa a son on tier, the home catch us out. Who are snows win to be here? Do radio, but Uba was tier by force because. The that check will be the Yamiase. What are you also answer? Yamayaduma or Chra, you better say Asia. CJ, Pachame, because well, see, you say Mankurano, morning show for on Fanchame.